Nkodo Badwam TV Badwam so efa yedro no eye kase no ene de bron sam de doso ne yetodwa wo mu bi ya wo betie eni ablekuma etututu akoso ma posini papa bi abrante ne wato na nanom nse do no wo ma kire nipa ba ko aka ho amasese nipa no wo ma ye nan ye bekọ ho ne de nchiremu no abro abemu a wonya fie duonu eba akonso enene aba beto dwa se wato na nanom nse do bra ode na nite kosi abayo a wonya fie du enan so ye bekọ ho na no so nsam no ye de abro eno ne nsem bi na no pay me de bro Adom TV Badwam kase o show me live on Facebook/Adom TV Go TV channel no 119 and a DSTV channel no 280 midin de afia amankwa tamaklo afia ni de moti said ensem ni chiremu ankasa etie enipa nan na sabre ya kire wo mo ewo ablekuma bullion van robbery na ekoso men nam so o posini abrantie papa bi wato na nanomo ensiedo de otoso nan no enura dai na wonmo nsatumi ekan no nti wo bambofo ho ya womo ehwehwem sebe ya womo ebehunu sem no okure womo Adom TV kase etwaso abolisifoɔ kyerɛ mu a ronobo ye ekoso ablekuma mnam so ma polisi ni ba ko ehwere ne nkwa no wonom akyere enipa nan so manfo bekai a beye busumi mu ani ana konforomfo bi ekotutu ewo bullion van bi mu ewo ablekuma ye nam so ma polisi ni ba ko ehwere ne nkwa enumu na polisifoɔ no ekyere mu sɛ enura wonom akwakyere wo mu ba ko a sesei wonom a wakyere wo nyina no aye nan ya wo polisifoɔ nsɛm a wɔboa wonom amwa ye nsɛm ni mu enhwehwɛ mu abemu a wonya mfie duonu eba akonso na abeto dwa se tu aka no ma wato na nanom nse do wonom susu se bia abayo mfie du nan bia wode na nite asi ne so atata no abusua abọ no kokoso wontwe no ho emfisa abemu abayo no ho nti ene bia nam so ama etututu akasa menne wato na nanom nse do asemi esi wo nyame krom ye wa danse asokoma nsinimu e wasante mantemu madana metese mamani tietiem se dan kwafo no waka obaba no wabo nti me pie me dan na pe me kwafo anyimpa boys wi bobbo ma no impa mo buru ba 20 no ma bagu me fia ha nti me ho nsa boy ba ko ode sekan ode same te abla me dwan na me mo anso otu ato me so me ho ba bi kran tu no fi abom kwano te boy ba ko no twai bo ho no mo amaka nyina o mo dwane love donko ena ya abaye yi a ni hunti ya bosa abemu a wanya mfie adunu ba akutuo yi na wodana di se abemu ano eye nempena nanso waka che ne se empena twe no na ne nye hu bio esan se wahia abema foforo na de nam so a wobo ni tu no ewrai ekyekire mu me ka che ne se nyoma no ye ni ntimi ya me ne ntina bia mti chairman committee chairman ba ku bi o wa hanum se ne ba ba ma bi na me ne wo ho no mti ono no ye na adwen se bia of flare no sa boy ni ne fai nti enam so kra ma ko fa boy ni sen ko twitwa ni se kan ana omoye ya na omoje sika na wanti nya ne hwe Ransford data ena sa mamu yi etwa ne se kan woni amane boni etwetwe nkomo obi a amfa ne nsa nka no de okokan a ebe ma nkrofo no se na be omo beba nti okwa no kutwa atwa no to ya musese ye ne abu no epirepira no sina bia ne squad no mo be den omo beba timi esem gya no se he wo kwan na afedia metena honom sa na sekan ne hye na motem timi no mehu obegina honom na no se me na mebo ne nua na me prepare no no me imagine se me benyina no ehwa na opegya sekan no no di twa me na me de mogya hye sorry na me dwane begina no me bo me na di entafo nso ebuban hanase wonmo adwane afiri wonmo kro no mo ebrebeto dwa se wo munyonku bi wo nso wepra no amena abrantia na to na no nsiedo ewo brekum eye pap bia na wonmo nyina wo ho bobo ensanom ne ade eno nso de ekoso Adom TV etwaso ntimi ko na metimo chise omoko ena mi sandi speed de me that very moment in me turn ye no de me hu ye ni say ba ko na den ekita pass or toto no too rough no mean say apaso no or the wo boy ni bum ni chest ene ni arms yeah or the wo no rough me yes me ko me hu say moja free ba ko no pa na nyi moja ketwa Safia Sulemana ene ye abemu a wo hwere ne nkwa no emaame
wɔkyerɛ mu a ade nam so a ama ne babɛma no ahwere ne nkwa no ayɛ ne yie paa na wɔgye tum nso a enye yie esan sɛ anyɔnkofa a ɛwɔ ne ba no ne ntaafoɔ ne ntam no emu ɔdene paa ane sɛ nna nyinaa no mesusu mengye nni o menim sɛ bia yɛ daadaa bi na ɔmo daadaa me menim sɛ yɛ daadaa bi na ɔmo daadaa me so na asa akyɛ akyɛ ɔmo aku me ba no mea na mema nkwalaa no aduane o mea na mema ɔmo aduane ɔmo nyɛ nipa different biara ɛno akyiri ɛna Sulemana Seidu yɛ a ɔyɛ aberanteɛ a wahwere ne nkwan enua bɛma nso de nsɛm wei ɛtoa so mekura metimi ma baba atade obon se kyena ɛhyɛ baba adekye ɛhyɛ we nti no mun gini sɛ sankola na te omko binom call station hɔ no kɔ check hwɛ sɛ omu ka bia no mo agina no especially taxi a yɛkɔ sunyan te omu se first ka omu gina no no mu hu sɛ obi tie mu sɛ wa pie Africa bi mu wɔ akyiri ayɛ de ɔkɔ na dodo na kyerɛ ne nti omu to America yɛ de ɛrɔ hye a ɔmanya de ɔmanya ne nti efiri hɔ no yɛ de yɛkɔ police station sɛ yɛkɔ case Adom TV Badwam kase na oguso ehwe no na yɛkɔ amosima yɛ no abra asebo kwa man kase mensini mu ɛwɔ mfimfini mantemu na mamra ne amane ɛkɔso bra yɛsi ɔhenfoforo wi akyire na nanom mamra bia ya wo mo yɛ ne so wo mo ɛfa ya warning shots anase wo tututuo bi nom ne ade wi akyire obi a wono ɛwɔ nipa no mu ɛhwɛ sɛ de amamra ne amane no ɛkɔso no akɔka no ama waprepre mu odin a Adom TV ɛtoaso Maame asi maame a wawo nkwadaa mienu na bra wo si ne wofa na nakwasi ejire hene ɛwɔ amosima ye kuro bi a wɔn mu otimu dodo na ɛyɛ akuafo ɛwɔ abra asebu kwa mankese abato mpeso ya nso no ana safo hene kwaku apagya atutu ye nam so amanepra amanebo no akire mu sɛ abra wɔnom ɛde santene no ekoduru fosuban ho ye busumfie a ɛwɔ kuro mu hɔnom no ana saa to renkyem no esi Sabra na police fo anu wo hono no akire wo wura yi na wode maame asi ekɔ Cape Coast abaya resabia apomuden adwumayefo ehwe no Abri ne otubo jankwasi ene wo se ehu behia pa se Lands Commission ne nananom won nyina beka won ho abomu na nsase a yehwe nipa anim tɔma we ni asato ama foforo na bewi akire de ntɔkwa tututuo sikatwe nom ne ade eba no betimi abre no ase Adom kase etoso land the act foforo na aba no abechekire mu nyina akire yen enti me hu se mpanyin na eba no nyina obi ani eje ni ameko se kan se aban no nye ne sa nti se bia wo menko ahemfo no ho na fredi nsem a wo mu kra kire se wo ye double six kra yetimi afan no Frank Edu Kuapem South Mensini Krache ono so eda ne di se Mensini no ade nani atofom ehunu se de nipa bebre epre se obeton sase ewo Mensini ni mu senti wonom ede nhyehyeye bebre egu akwan mu se de ebe ya enko besa asase ba akono waton ama nipa bebre so si anu de ye ne se ye de nipa Lands Commission abechekire mpanyimfo no mu or how I walk home say obey this edgeman say obey say ukoye double sale of land and now say ukofa land gas abegade was assassin in yamano ahano ye massa coin no Alex Esuman French principal land and administration officer Jumadina Sieno and Sensei and one also editor ehun hia say obey staff bi do document amano Oba customer service hono mo an nkrata wo de chewo mo wonu tia chewo obetua x amount and also obetua y amount this number of ebia weeks and the bedi answer ye Checheni Penny dema MPP amanyoko ya Justin Kodua ene wo se ne na ba monten a ekasa se IGPA yi na didie so onom ne ade no free MPP amanyoko no eho One more fiafe enhia mudi a one day na se koma awurade ene ne ekoso Pentecostal International Worship Center Atomic no de sansemi etudwa Mesa condemn nipa so a okọ record o saade no
cause no my own say we are smart hu wan hwe a ono obi kura bon koma obesuro enti ene de da bana league tip and say IGP bi so won ko e bi so won tena ho no say bi sa no man de ene kwase so ene NDC for na it seems say homo na protect IGP homo na ka be my IGP, which is wrong. And the accusation say MPP per se IGP for IGP for say per se we are Bama 2024. Say be NDC from 1992 by Prince Amri. We feel so as a country we have gone far, and there's no member identity member, no member embo man. Esi just ano man. Saving and Tim, Adom Tinania, what that MPP Amanyuku Nano, and also the Togana Funina any say, be an can whom said the Beya, LGBTQI plus no, will be to me at to see a free name. The New Patriotic Party frowns upon this thing that is creeping into our moral fabric. Growing up, I thought LGBTQ was a foreign thing. Then all of a sudden, it started creeping into our moral fabric, which means it has come into our fabric, and we have to find a very strong, formidable way to stamp it out so that bringing up our children, this will not become part of the culture with which we bring our children. Adom TV, Badwam Kasia na Augusto Esha, the Bidia Fia, Amankwa, Tamaklo, yet was so. Edumako Yensen for Fromo na examiner wono wo Cape Coast National Vocational Training Institute. Ella Marie. Nene wadi adisene to aban no anim se won mo awankasa wo wonsa no nyuma no. Ekoba se won mo ye nyuma na nka ban enso wasene wo sikasem fam. Se be ye ben na me no so won so betimi afam mabunu no a woni adwuma ye no. Wo mo wo mo santete na ebenam so aboa ma enyuma enso atise e wo memo. Ni Adom kase edi nkomoi. Eco school, let a refresh white in it. So, my shin and offer for the cake man. Take my phone so say about someone there. One so bandama, one war. Na one wire ready to question. Or that boy would do one. We to own fees. Now we to a boy in Juma. Magana or Fanny Tampin. Because in Juma no Kodono, Nagana so or ye. This is the I'm told so the one fees so they're very affordable. Ya amwa kunwadu. Eye SLC president ewo gempa ne fine water crade woni amani boni enkomotwetwe mu no ene wode nsem sei eto aso. Say you share previously ada oye na even member as SRC nimpo na mutu borehole middle school because I realized that your school air sanitation or your nan ye tin mehen ye mbesiafo baby ayeboko washroom na na ye ho nye fine nti the only reason was that I pipe and back with this area nti ye ho na minimi faculty teachers lecturers no ye join ho na ye two borehole nti this is not the first thing I hear, and the last thing. You have a Yama Bibria, over my school, no way to Ponawako can. Seniors Professional College, and so they are told penny for school for anyone more. I've been more when you made more as a nay said you won't Jumano Titia and in a share no pepe and I want more debate Juma war medicines counter assistant for no emu. Administrator that school na no ye Drakas Awuza Abankwa ono ne Adom kase di nkomo bra tema for 177 a won waje entity no wo pa won mo ho entuma. Yes, started since 2003. No certificate program from Pharmacy Council of Ghana, but at the moment no we just got accreditation from Ghana Tertiary, that's GTech. Say and run a diploma programs, which is dispensing technician, and a few HND programs. Deputy Chief Regulatory Pharmacist, Pharmacy Council, Dr. Christian Trebi Kwao, Ekasa Udumedina Siano, and our Detso Adisuya Foa, or the one Madisuya Abe Yena animal sex, one more chassis, Juma, on your one more Jume ye. And then he said, every year before I will practice, and I Juma, baby, all year Jumano, we have to register everybody. In Tiwa, in good standing, you cannot be part of Omoye Juma or pharmacy beer every year. Omoye registration. Omundi Omu Nipa Aye Juma or Omudi Ba Pharmacy Council, Ayeshim and Sania Momu. Sa chance on Baye Juma for the year. Additional phobia, what Jane Tatia Seniors Professional College, any Amani Boni Education Como.
say mpempi no sene ye 2 year for no yen students no see ye adwuma yen enkenya ye ho na yen tumi emre ye ho ase na yen nya ntete pa mepacho with seniors no miwie no menye adwuma meye nti me recommend the seniors am obia. Reverend Seth Botei and a proprietor with the school yano was shebo se one bakoswa atete assistants ya wono mo boa e wo pharmacy adwuma mu say Senis Professional College enya abodini krata e ma wono mo kwan e ma adesuafo etimi besua higher national diploma HND dispensing technology ene courses afufuro bia e ka ho mu. Department war comfort not teaching hospital a womo share aso hwene any minimum mechire yi enti ene wadwuma no won fantena yaresa bia hono ma ne mom womo apie emonten kofie na awofo ne abatan a womo ekura nkwada a womo ye special mechire autistic children no wono mo abo akwomo honchra if he say wode befa ka akura basic asemnom ne ade ho atete no ya ne doso to woman kasa akwo aboboa no ehwe won wo apomudin mo. Akora bi wo ho a okontimi family hospital e kan fo a adenti na ye mo we nto anam enko mo nkora no bi wo ho a adwen no emu da ho kama because enam se mimi kire kasa no nti kasa enye se obdi wanu ba bie akasa nko ana ye kasa ebi ho di body language na be sign language eso ho enti ni emi ye ni se ba ku bi wo ho e frɛ na Ali o di picture no share them say Ali me bo the kudino say na de no so your friend was for symbolic sound say me ye mu a e say mu no eye enuma emu abe mu no ye nantwi instead of say be ka say mu nantwi no na e be ka no mu otimi de ni san kire Konfanochi ENT and Ghana College of Nurses and Midwives adisuafo wa second year and the kabo mu ekọ apia hene Respite Home Foundation asye ekotusa anamoyin wo kirema wabasra pa se wo momu ensem wo bie no akade ne niema ebeboa ma mofra betimi akasa ne o ma ho keka so be konkan no wo muntimi emfa bi emmoa especially efa omunantie ho eni kasa no de yen hia toys but ni nantie mu de ye fra bibi omu calipers assistive device ebeboa mu akasa ni na won konfanochi say ehia mu mbra na mo beboa ye oyuko na akuo wusu a amane buni